nkwanta nan obi a oye sunsum adwuma na o si odi obone so bia pese otukwai o pese odi obone oye ade bi mfata de asi ukwai a okoya ade bi a e wo sa nkwanta nan so a ekwai bie no abefa so wa kontuo na na ade akwai na be yi amada akoloko waloko fisa okobenkum enyeyi o fani fenyeyi o science sai e na abaso anya wakan finfem wakan sisemu no nkwanta nan no nkwanta miensa na asa onu wo sunsum oteso kwata bia ye sunsum etiefo hwe diye kwata bia sunsum wo so titi wobi ka titi wobi kire eyedwumadi a obehu yen na wahwe yen e wona na Kesse TV ye kirekire niam ahodo a ye tokunu yenti ene ne ya brabo na ya bati Kesse o wi adwen ho wiei wo modin se yare ekọ otwi ekọ breman unya no aduro ba bia wo wiase wode onim so obewu na Kesse se fabre no awongu kwan bia so nyankopon be ma nananom abesono daye am woduro a ho betimi atowo se eye awo se aware na unya bie se ni die na ani no wawale mu niam bia ekọ otwi kọ breman woda na sunsum bi no wabeda wo ye ho hwe wo wiase enye wo nkoa bibia no nene nkrofo di kun promise and fail promise and fail promise and fail hwe na Kesse ye be man habama samira ene oil bedware be pam sa sunsum ni nyina ama hotoba kuma setafo pankro no bo nsuom eho na abehu yen awie yaba na Kesse akache ye bedi nkomo ben se wotie nananom nkasa ye mu a de friend Sraha ya na nananom emye koye wo kasa hodo bebre asofo ewadu mbeka no ena nananom abibufo so yese ebi akoyi Sraha anase koyi Musuo na nananom eka koyi Musuo a wo mutaka koyi no kwantempon mu koyi no ewo ebi a kwantanan so kwantamienu so ene ne kekekeka ho ti ono ena onim esanse yede ama no nti no wahwehwe no wahunu ye ba bedi nkomo de ntia saa ne ma no tumi a ewo mu a ema wo mo de ya eye dwuma sanse sabrofo ena eye saa ne ma wenum a ke from professor hwan ti ene yaba na ho a nkomo ene nkyerkyere a ye beye se ne beye na nabi ka tro se konsuo ho koye biribi nkwanta nan so koye biribi nkwanta mienu so anase koye biribi ewo bi a esieye anase nsuo ho ene ne kekeka ho kwantempom a ni nyina no so benya gidie no hu se ampa eye dwuma ti obekọ akwakoye na wada roma ye mu akwaba ye ni ohene ba na wa ho te sei nyame no twedi ampa da wo twedi ampa kokroko yala ene da no ne nanom samanfo ene kuta kakra na sama no kra ho samai na sa ade eni ho ni dini ti samai ho ade bi eni ho dini ade wo ho bia no edini bi ho no e ade wo ho yehu wo mo ntentem so se bia obi na na yire wu na yeso akohia no ene ne kekeka ho no eno ye samai ye hintade oye on bibia wo sum ni nyina aka bom ne yesunsum asem sunsum asem ye kan sum enti ye kata samai ejina ewo ho na emom samai ne bibia wo sum se duru se owo so da no ho adi ebe ni pamu a okwan hodo bebira ofaso e de da no ho adi obetimi dia fo bi so kra be ye bibi enso na samai no yemfa ensia sansen ne no so ene ye ba e good topic a wose ye kirekire na ye hunu se ampa samai ho ene ne kekeka nana wo modwumadie mu wo sunsum mu no mutai ma enipa koye ne ma hodo bi a ebe kan se bia Musuo a na Sraha na anye nkwantanan so a ne bia kwantempom anasem ya bi ti se nsuo ho ka kwem ene niam ahodo bebre amia mentimi amubodin ba wa ene odwumadi a wodie soronko no de wutimi bubodin ene bia fakosua ko nsuo ho ne ho ahwan na munkyire mu pa ne sen Mini ameda sipi wabisa msale mhostel so ho ye me ho ye so ho ye wili adaro amanfo so mo pa wasempa enefo yo wo atiefo ompa masem hwefo de atiefo so pa wasempa ye bla bi wa America so pa wasempa mate wosem so me penasem nemom o ka asem bi ti asem ya o mo so bibi sa ho asem ya o mo frɛ no o mo sam so mo nim me number me do number na to dwa me say obi pewa on pe number 0244 no mo fan frɛ me 0244 97 29 58 die misaw nti wa asem bi wona obi pe that's wona aye doctor wo die asem bi wo ho mu die misaw
asem bi e kire wadwene fa sunsun mu asem misame na wo ye program bi ahonam de de omumu sam program bi ye no ya wo ka ma ho asem bi no nti omumu asem bi yam kwa asofo ho asem de omumu sam ma ho de no omumu sam ene o beti atibi wa san atibi pa mo beti ne mo san atibi pa edi o ya mesra mo za yi ne no wa wo asem bi se bi ampa to bi sa no ona to no the number of dia to dwa no we adesha mama edanyame ase so aboye ho ban ahwe ye nso yada so ti ase papa ni boni mu nyina ti ase o hawo ni ekukuru hwi ase ti ase ga na ye din na oh ye ti ase je onim bibi this oka onyankopon bo nipa no esanse onyankopon na de bo bibi aye pepepe ne nyame ono bi nta bi ampo o ti ase o na de ntia me kasa na me kasa ma kire we ka kire yen e ka obi nko na nka oda ye wansore no kure eka obi nko na wanya aban amane eka obi nko na wo sresre wo sre no wadi ampa eka obi nko na nka wa anwo mpo da anaso wa ye yare eka obi nko na wa ye yarefo eka obi nko sebe akwantuo ni batatu a obabi tuye ana wutuye no na nka niema nko yie no wasa be si wo abc utiri so no pampa so ya kase ai onu nko batatu otuye ye hunu so ye de aserew na eka obi nko na nka wo daaye wan sorry oka obi nko na nka da wani di na enso ni nyankopon ade a wo ye ehu eda uniska no undi hwe saa da na nyankopon be mu odidi ame pa ti se ba bia ni da so oni no na mu afri ba na ye obode bia fra na ka me nko ana me boa eka me nko na no so ade ntini konya eka me nko no sabio abode mu adebo nyina bode ne ye bode a oye soronko se ohwe na bose ne se denya esitie no on se enwanwa eti nanano be no se eka me nko fise ono eka ni panko aka abode nyina nko no na nka bi asamaba wa ma nti ohwe ni nyina ni ade no a na nanom hwe bode na nyina ne de bode no to sa yesi achechede ne ne dabre otwe ekoba ebie enti se ye bopra otwe nim se kwambia so obekodura aja achechede nanso abro koduru wona achechede do dada eno no wonte ase esunsumu ase bebi ni asem a ahintasem bi esi achechede eni akoko ena etukwan akoko do wo fia ena otukwan to bu tukwan no ena ye kachira obo se akwantuo no a mokro ye omukoduru ye no eti wa no omukoduru ye no ena ye kachira se ma nipa no omukosra no kachira ne ba se beba chaw fa ensuosie siso na ye betutu achechede na onimso mai ye betutu achechede on takra dabi akoko ne achechede na na re on ye beturu se ni akoko ye betutu akoko ena obu no beta ye betutu achechede so ni ye betutu achechede wahuru achechede so ye fansuosie na ye de etutu no ho akoko ne de nsuosie enti so ya akoko asa atam na wo so ye de wo fa ho adwene na adwane nza sima kana sem se beri no bia no na minua sebe ye di esibe na meje cheche sija so ye di we ba na ye di bi ka ho na ye ti bi film ti asamba ko mfa nipa nante etu so we nkyerechire bi e be ya me mama sefufuro bi na me di bia betum mama mfato hu bi na me di abakosem di bibi kakra bia be hyem efiri se asamba ko mfa nipa nante na ntasuo nko a enante enye yie da ti di aseda be me onyankopon mesra mo monkoso ala monta machi na mo michi dom efiri se onyankopon enna nanom nsamanfo se omamwade omade amame no afe ne me beba enche bi o abakosam ni amamle ni amane yi a me kire tete obi ka tete obi kire no onse me hye mo bosa be kakra ye be akwankwan nu ase ensama ye be kan nyina amanfo be trase ebebi se bisa nsem ye betutu na basa ene sre ama mu nyina me nyese me wure fie o me wure mfi sebia mu sebia nya ado a kafra sebia so oba wo che adwaye a no ye ne hu yi agina se adageli ni ema bi ntiro ye totontoto ye kakra se eniema me di be guakwa mama mo no eni nsema me be ka kire wo no eni nkyekire me be ye no uhuru bi da na wonti bi so da na wonti ase so da na be ka se na wo ya di ye kese wo ye hwan ya na wo ye hwan kula na nsem nya firi hene ena no baby frame baby o ye fried rice up and no ai tafo baby o mo talk as ye ho asonda no wo se na o nsema wo ka no wo go fa firi hene na me se gise obi se nyankopon wo ye second komfo Anokye gise obi se nyankopon incoming komfo ensema wo se wotie no wo follow me ama wo timasema no wo kula
na me se me dana se ye watie ma na de no ye de nkwangu gu mu no watie nkwangu de no de me se obi se Nelson Mandela hey oh ayate wa ni afa bi nyese de me nua ma ne me nua no me ma de hye de dofo me papa ne me ma me no se be wa anya ne se nye yi duru me bi a na eja nsem bi a watete asene sem kwa na de kakra so be hye ne nyina ka wi ase ablabo no enkure e de aseda be nyame de to asema ye koso no ye ka nkwanta gu ahodo na mom ye ka nkwanta te se me de krata yi ebe ma emfato ho ama ahwefo enyina ahwe ye ka nkwanta ekwai enie won se ya san tia wo we ekwai okay na ekwai no wo kwa ne ba akubi akopie kosei ene ye fe no aha no saa adwenti ha no ene ye fe no nkwanta so tie kan nkwanta ni nkwanta so we no ye ntu dini ye se nkwanta so enye nan ya na mienu ana ba ko ye ntu dini okay nkwanta so no enti o empanyini suma wa ye se uduru nkwanta no so a gina ho tweme enti obi a duru saa epo we no a ene ne nkwanta no wa ye dai ogina ho na wagina saa epo we no ye sua de pa na ye gina ho me mitumra me kiresie ti me pese obi ahunu no aka se na wo kan de na wo se kasei obi bebi sa se na ade amuyi ka wo sa ade wo tro oni hunu obi kura ni mu nkwanta ye se onam ekwa mu na kwa na ekọ no ano na baabi apa ya kofa benkuma na ase nifa eno na ye fe no nkwanta nana o hwe mpanimfo nimdie mu no se nananom ekofuo mu a na ebi o mu kopai mu a na bia wo mu ba ko timi gu ba ko nkwanta enhahamba na chese wo hunu se ni nua no na abetwam ko onim de pa na se me di wachi enkane no se nananom ko afuo mu a se bia namfo mienu na nipa mienu a takura na mu ko baabi na o ma ye se bia ye nyina ye ba be hia mu tamu se na tam se ni mehia mu a na wo hwa na ni nuane ma oduru se enkwanta we no so no a na obubu ahama kakra na ode gu ano ha sei enti se ni nuane no eduru ho na oduru nkwanta no so wo betwa ni nuane no na ohunu se yabubu nkwanta no gu a ni gu ha wo twa mi ache nti wokọ obubu wira ni gu ha o mi nuane twa ma ache nti wokọ na no de no se na no wo ni bio yes of course ofa na wo na nipa nyanyam wa de gu wi ase ni nipa yensua hwe yempa de sua nananom na ka scientist for pa omo ne nananom ya yempa de sua ofa wa anko school wa anya hwe o na enso so wo de ensankyerene ni ade bi ebe ye de akyere ni nua ma ni nua wo se ade we opese wo kyere sesei na obubu ahama na ode agu ha ana dua bi kura na wafa na ode ato se buba bi kura na wafa na ode ato na wode aka asem asem so ti ni nua no duru ho a onim se ade ni nua yi okọ ene mi nua yi bibi aka no sei ebo ode betu ho no ebo ode ene ede ye jesu o kire ebo ede ye dey ye de ye made ye de ye ne ma hudo bebire ye titiro se ebo na nanom ka se me fa ye de ye ade a ye enti se oduru ho na se ode yi na to ananom se wato mebo wato no bo obeto mebo enti ba bia nsise ye no ne kan no oduru ye no wa nipa no wabubo hye no so twam ko ti wode bo beto ode ahamagu ha na wa kire se menua bia me ko bubu ade bi okotia ho enti oduru be ma ne sign se wo so ogina wo twa no ampa nipa no so beba nananom de bi sign na tese ade to no emu no kura no ye wo nkyerkyeremu wo enti na ye ka nananom ne ma omo ye ya ofa se bu mpinche nsuo no be no hu se kotobo wa no kre obenya na adwe so opa amamre ani amane atie opa amane bi ehunu wo pesunsu mo intasem bi onye na adwe so obe komfo bi obe wohini bi obe panyini bi obe ni nana bi efise ne sofo aka che so omunyina ye monsa wo me abaifo enti beden wo hunu bibi wo hunu hwe ene obi tibi kan ekatwi bi kura no a wo hwa sabiu onti ase asante pa wo katwi a o mu din sa wo so kura asede o mu din sa wo so na we kura ye kan sei no akase ye kan sei obi sa wana so wo ka kire wo wa wo do kasa wonti bi o nka enso fabrofo kasa ma no oba wi ne sede wo di kontomire no kre sani wonum suo no wati ase enti ye nie ma ka ti nyina ti nkwanta no we ye fa no nkwanta so no o eni o kwa ya eda su sei na wo kwa na ba ko akopa ya fa sei
ebi so betimi akosei na apaya fasei we nkwanta eda benkum no we nyina ye nkwanta so enti nkwanta ye ekwaya edamu na o komane akoba bi fufuro no ene fe no nkwanta so ena ye nhwei onam ti sei ekwai bi damu ti koti ye fe no kwantimpom ekwaya edamu ti dam straight enti eso okusia o kwantimpom no oni America no wa kokodro enti okusia o te kwaya edamu ti sei no no ekusia wo America na so wa kokodro we ekwaya ekoti emani nko ba bia ye fe no kwantimpom ye nhwei ekwai bi so kosei ekwai ni kosei no ano obehwa ne ba akukosei ne ba akusu kosei enkwanta miensa no enti o so uduru nkwanta miensa no so a ya tweme ana uduru nkwanta miensa no so a fa benkum kwai no enti benkum kwai na ha ye benkum ha ye nifa na wa mane afa benkum no to obi kire wade a okwa ku ani ma kwa duru nkwanta miensa bi so sa nkwanta miensa no fa benkum sa benkum no eho ne kome kura ase sa nifa so no eho ne ko ba bia me ko pubuja eho ne ko ba bia me ko tu aduane no eho ne konsamampom eho ne konsamampom enkwanta miensa no enie we enie eye baako eba ha mienu aha ye miensa enkwanta nan esunie enkwanta nan ekoya wokwa se ya obonse baako twam kotin sei ne baako krosu fifiri sei asa plus no ene fa no enkwanta nan eni atiefo ahwefo enkwanta nan nie ti san kwanta nan no ni mfimfini no eno we kwa ha eho ena ye asem no san ni mfimfini eho na ye asem eho na ukoyi musuo ana akoyi Sraka bi ye kaze koyi musuo won kwanta nan so a saa ba bi across ni mfimfini no on sa ha e content so aha baase aha ko benkum aha ko nifa enkwanta na eho sunsun bi te ho eho na sunsun wo sunsun te ho enkwanta mi saa aha joint bia no e wo sunsun a ote ho saa joint ha e wo sunsun a ote ho kwantimpom sa homa no kwantimpom na me kire ya ekoye kotin sei no kwantimpom no saa kwantimpom no obi eba nananom ho nananom aye na ade bibia ama no ne sra ha kwantimpom ni bibia asi oye bibia enye se bibi na obi be ya oduru mfimfiri ba bia no aka nsesemu adwuma bi no ho ya adwuma na ikoso a na adwuma na ya dai na chansai enti nananom se fa saade we ebia pe emfemfre mu ade kopa tadwe kope enkatemono sebiem kope sebi tofe kope kosia fa kosia ka ho fa kodi fogugu kwantimpom se de be ya wo kwan no ebe tene ama wo na akọ straight wako ani pepepepepe to obi a obobla enye yie oye bibia enye yie oye adwuma na oduru mfimfiri adwuma na koso oduru mfimfiri abose na ayedai na adwuma na ka ho edai kwa osia ogba nananom se kwantimpom no so no enam se wo nipa ban na wote no nipa bo Nyankopon bo nipa no usunsum ne obi a be odi ofrenti no enti kwantimpom no ebia so obi di atadwe ne ko ya ebia wo yebeka se bia kope kosua munu miru so bia nko ne bia ne de eje no because okra obi kra no ene usunsum ne ba bia wo feli fia wo firi mu no okra ne bia ene wabusuan wo bo ene kire musuo kra yebe mu akoyi ne bia akwakoyi ne enkwanta nan so entina me ka kire o se me ne enkwanta nan osua blefo one enkwanta nan a osua blefo e wa apam enti me ka asem a oh ntie se obi so obeda na nkwanta obi ase wo niema wo ye hwenye yi obi aye bibi akotia wo obi akotia wo obi de wakọ aduro so akoye obone se obekotia bi enye yi wo de aba nananom ho nananom be yi musuo na ye be ma Sraka be ya enkwanta nan no enkwanta nan dane enan dane ade enkwanta nan no enti sa enkwanta nan no aha ye benkum aha ye nifa aha ye ase aha ye soro enti saade no ye de dane nkwanta ena nkwanta nan obi a oye sunsum adwuma na osi odi obone so bia pese otukwai opese odi obone oye ade bi mfata de esi ukwai okoya ade bi a ende mi modiri e wo sa nkwanta nan so a ekwai bie no abefa so wa kontuo na ade akwai na be yi amada akọlọkọ walọkọ fisa okobe nkume nyeye ofani fanye yie o science e na aba so anya wakan finfiremu no enkwanta nan no enkwanta miensa
na asa ono wo sunsum oteso kwata bia ye sunsum etiefo hwe ni ye kwata bia sunsum wo so ena ye wade bi se koyi sraka ema nsuo ukoyi sraha ma nsuo a o sunsum no boble no ba bia wo fire no onipa bia didi onum nsuo correct what you say obi di wakoya ade bi atia wo ade okoye ma wo no ade okoye na sunsum a e won nsuo mu sunsuma ye ensuo mu honhom ono na ebetimi age saade no ade akotwetwa saade ma nim nyina ade ama ye se faade wo ko ensuo mu fa koma nsuo no fa koma nsuo so ntwetwa nkotwetwa nyo so nkotwetwa nyo okwa na de koka wasem na ensuo no sra na ade ama no ete sade wo ko bone pa ana wudi dwatoa ade akoma no ko si ni so de akozi si bibia mu so nkoka ma na da roma onkoje ma onkoye mfa ma ya wasra bi wo kura no a ye fra no katawanite katawanite no omu oye bibi enye yie oye bibi enye yie sunsun police di nachi sunsun police di nachi enti ye fra bibi katawanite katawanite ete no eno ye duru ana haban ya haban na katawanite no o de sa nipa no ebe fa ekwaya edamu straight kwantimpom te se kwaya kotin sei no o de ne famu a ekwaya kotin sei o de nipa ne be fam odi wachi ne sai kwaya damu tin no so no komfo no ye na sini na nipa wo ye dro sunsun adro ma wo odo be fa saa kwaya kwantimpo mu a haba ewo benkum eni nifa ewo nifa to odo famu a kwaya tin no a koduru mfimfini se ya no aka kire wo katawani o katawani a o miye wani o na wo nipa no a o kwaya de ama odo nsa ate ebira ewo benkum ni wakati wani kuro ya na don sati bila na woni fa no na wakabom ansa na wabie wani tese wate bi nkuma ati na wakabom ansa na wate wani enti o bazo so a na wasa atwam kwate o ba obeduru mfimfie na mo be fie no na wasa ati benkum asati ni fa wate ni fa wakati wani o na wakabom o kabom a ewade e de beye o de beye na waposa ma nipa no ene akade ade begum ende me nkyere esan ne enkrofo bebe ehwe na Kesse TV bi Okomfo bi fake fo bi azanfo bi enablaba fo kontompo fo bi ehwe me program ami yeyi ena omuso di bi atete ho di bu nkrofo enti na nkaniema bebere wo me ka na maka asim finfini fi se be wi akire no na odi bu se be wi ase enti mesremo me nkyere wade nyana ma me say don di mani pan di dwale a ne kwai te se die yi ebebie se yakata niema so kura se die yi ye bu wire gu ni niema so de yi se de ni bibia ko kyese bi nsu ase kura se de ni a ni nua ne kwai ne bibi efi se okata na ni atiye na sai duro no so no se ye hye e de mawo obi a wo yesu nsu badwuma na ade ya obi so obaye obone ha opa onfa nko ho ni India so kwakoye obone e bibia no ye be adwuma onfa nko campi enya adwuma da enya adwuma enti enkwanta so enkwanta wo tumi na sunsun bia ni tumi a kwanta bia ni sunsun matewo oteso na nkwanta bia so ye nkwanta miensa ye nkwanta mienu ye nkwanta nan ene ye wo kwantimpom na memu sa wa yi ba ko ye kan bomu kwan enso bewura sa ade mu bomu kwan so ne kwan ben ye ka se bomu kwan a sebia nyaado ete se wonam ekwai a eye kwantimpom se kwai e ko straight na kwantimpom no emuso ofa obekwa nsa na bi ekura apesa okoso no watima koduru na bomu kwan ho a obefa kwa kitikiti bi da ho a eya short way bomu kwa bi o sesi anu oduru ba bi a wo kono no yes aha kwa no wa oduru ha bomu kwa bi da ha na afa wa kwantia bi da ha ete se memfa mfatu police fo wo ka kwa yi mu we ye ka kwa yi we ye ka kwa yi na police fo gina mu so police fo sibeli ya wa ha enti ufa ha ubekwa di cheche ansa no hu police for no bejejo enti biduru ha no police for bejeji mi enti no ye wo ekwa tiatia ekwa kitu bi da ha mefa mesa besi akire ma doji police for ene ne bomu kwai no ene bomu kwai ni nyina ye sunsun mu ade etu ayo bomu kwai so ye ade ye wo ho bomu kwai ya ade wo ho enti eno no sunsun kwa no ekwa bi a befa so ama obi a ebefa bele no ye okwa ya befa bomu kwai ni palensa be ka de no short se bia obi a wo to asem ne bia na short period wo ko gina court ebele na so bomu kwai no eno sei ene wiase asei enka ne wade bi wo ha pebia nya no kwa enti obi a wo mfanse aban asem na asem no aba impromptu no aba na nanom ho no gise wo ye ne bomu kwai no se o ya ade na me fa se asem ka o emfa to atie fo mo mfa ncheme
uji obi sika 1 million ade a wo yama no bi a obobo ka be 4 million because short aben enti se ade a meye no me pa ade ne ntem no me fa nkwanta nan so na misisi akwai boni ni nyina ansa na kwai na wazisi ni nyina no se ade bi na abeya a se sabia musabia nyaado se eye akokọ na wo so ode ya ade a akokọ no wode ya ade ma nipa no wi a wo so pa ablo no maka ho ne bia wode okra na yentam na keka ne ma bom se de me ya entina ade bi wo no obi be ya na ohwe sunsun mu aka se ade wa ade no ba bia ne ma aduro me serewo minua ben kwaji ade no mfa nto ho me obi ba oba wona mka se ade no me enye nto a e bia ne wo bia na ne me bia be ya e be hawo me be ka nkyere wo so wo bewu ba wo kuru kasakwa na obi o ye adwuma na yesunsum adwuma na o ka kire obi se wo bewu ye be kuna e nkwasi asam na wo ye ye nuanom asofu no bebre adwuma wo mu di me nuanom akomfo bebre me hu ni adedawo e ye jimisem me hu ni adedawo e ye jimisem ofa hwe o ka kire obi se o bewu ana go ka se bi kire no se owu da no so a obetimi adwene ho kura wu ndi no kure o ka kire obi se ye ku awie na anam ho a obetumi adwene ho obetumi na awre ho anum giditi ewu obetumi de adwendwene kura ma ne pressure ebi kura na ntam nyansoyi obi wo so ko ka kire obi se obewu na ebosrem ka no kure ebi sa wo ye komfo wo ye sofo wo ye malam wo ye dunsini nesa wo ye aduro ana wo ye sofo na wo gini pankwa men ka kire obi se wo awie na anam ho ana ye abayifu aku ya dedawo adwendwene kura tibi kum nipa eti ma yem hihye wati ase eti so obi bewu a fanyansa kwai ka kire no mini ade a mahunu wo ho no enye papa enti mesrew na ne aya ya so nyare tenten mesrew pekwai bi sei na enye sei wo hu utimi hye obi na bi kura asabe ne kra no ya je eko ti wo hye nipa na afi se kan akoma so be ka kire no a ma me mesrew ya pe be fa na niema bi edi ade ncheche na ha dwene ubu ni be uka ni kasakwam uka ni nyansa kwai mu enko kan kire obi se yaku awie ya twa amene sabe ya nom de omu pene kan enti akom yesi yakom nyansa nyese nyansa sa wo de wadwene kobu obi adada no ade a be hunu sunsun mu no oso de adwene eto ho na mame musa mrenti ya na mpanimfo bubebi wom se kwantempom mu soduro woni wu a wabusuasa se bebu ni yie dia ene kire yen sa be ya sensan se ye ka kwantempom mu ne ma yeze kwantempom mu ezi kwantemfi frichwa antowa ehenhaw eya kwantemfi efise eye kwam eye gina hoje enti sa anchiwa ebe ha wan yanhye dan susu ampama mfa nhye atari ehyewe okukotoy tu kotoy atari bia wo ne number ene said o kase etu kokotoy no woni mo size na kotoy wakoto material ena wo kopam no yesusu ni apam enti no ho beko na mo koto foso atari na mo wan hwe de no size yepe na bia nipa ni twam na wo je ya wo beko na atari na he ha wa bonse na echew ai bi kra akoye be no sana eno ne nananum bu sa be ti kwantimpom ni gina ho ma se ade a eyententem so wati ase enti ukoya ade a yesu koya ade kwantimpom a ekwai na si ti na akoya ma kwai na tena ma wontentem so wati ase ti nananum kasa bi o mo ka bia no e wa ase na embom wunimu a ana abeka no nwansa ubeka no prekesen na watoto apapa so na no obetra tv so o ka asem me hwe sa na me wure kra ho o so e komfo pa kwase yebisa no hwetoto ntimi okeka kura no eni asabni number bi kura adai enye force ye flow se be cheche nsebu o tv so ana radio so a na se onim hu nim dia enkoka se ukoya bi ehuni aba tv so ana radio so abi ehunti enkotu futu omu ni pani na ne enkrofo ni abie obi ani ada ho obi pa bi asia obi pa bi ehunu mi asama me kire omu akire no oboa tina me kada bia me kase me de ma de ba efiri so ne ba nya sanso ade o eti wo so ye komfo na me wo so obe time ana be sua me a u di agro efi se oketepo na okotre sedin na wonse honam oketepo ene okotre wo mu sedin na enso wo mu nse honam mu na nakase ene ekasemi ede awie ne nsem nyina ti se na okona na bi ho no se
ko kwantanan so ko kwantimpom ko bomu kwan ede ne keke ka ho koyade a eno ho adesua ene aba besua no wonya ne baabia na wonte ne baabia na enhu ne baabia de se na Kesse TV enti ne so hwe yen a bomodna se obe subscribe ama wonua bi na wa share de ama no no nso de ama ne nua bi ahye